Genesis ti 27. Na Isak bɔɔ akɔkoraa na n'ani so yɛɛ kusukusu na onhunu adeɛ yie no, ɔfrɛɛ ne ba panin Esau ka kyerɛɛ no sɛ, Me ba. Na ɔsee no sɛ, Hwɛ, menie. Na ɔse, Hwɛ, mabɔ akora, na mennim me wu da. Na afei fa wo nnoɔma, wo bɛmma ne wo kuntunu, kɔ wuram kɔpɛ hanam brɛ me, na noa me akɔnnɔduane, sɛdeɛ mepɛ, na fa brɛ me na menni, na me kra nhyira wo ansa na mawu. Nso Isak rekasa akyerɛ ne ba Esau no, Rebeka tee, na Esau kɔɔ wuram sɛ ɔrekokum nam aba. Na Rebeka ka kyerɛɛ ne ba Yakob sɛ. Hwɛ, metee sɛ w'agya rekasa kyerɛ wo nua Esau sɛ, 'Kɔpɛ hanam brɛ me, na noa me akɔnnɔduane, na minni.